Gyedie wanya so muye. Gyedie wanya so muye. Yes, and then you mean so my Emma was just from Kokra and Famra. So muye. Sompa 90.7 so. So muye. No soon about pounds to my dear son watch. So muye na bunza and then Kosiada. Kosiada do Sabria. Na Gyedie ni saying na de ebro. I was Sompa 90.7 so. And also so a brand song. Gyedie wanya so muye. Make I say asofo akukudam atranse. So muye no bonsa muadinyo. Gyedie wanya so muye. Asofo no ewo ha. Ayede Gyedie ni san ebrem. Gyedie wanya. Kwasi ada bia no so mpem mo kopim se no nkromabo na yede sa adwumade ebrem. Enen so ya transe. So muye. Na kwasi ada 30th March 2025. Gyedie hu anyankopon ase so ahwe enso kakra March so muye no bon ochira na ekọ na wieye. Gyedie wanya so muye. Gyedie wanya so muye. Entanwure yema so patiefo nyina adwo sonkokra so muye. Mpamre dwumade so bon samuedi o. Gyedie wanya so muye. Enwure Papa Tos ewo MCL edinde Kwame Boateng na dwumere Gyedie wanya na bon samuedi asofo ane omobeboa ye na yedi dwumade yi evangelist. I said yedi so muye. Yen topic ato nene day twato a yebewie cha topic yi. Or seeking for spiritual help. Wanya so muye. Say we Gyedie ni Kristo ni na empo asem ato na kwahwehwe moa. Free baby. 90.7. Gyedie wanya so muye. Enene nkoma adaho enene day twato a de bawie. Say we Kristo ni ana Gyedie ni. Na wo say why yare ache why yare we say yare we dia no den. Bi a kire baby se ko na kwa ho beto ampampampa. Omo yare omo ko no ho ato. Ti wo so say okọ ho bia na. So muye na bon. What is empaibo bi koso e wa asoro bi mu wo baabi. Anampo bia bi. Na dodo na kosa empaibo na. Gyedie wanya. O ahukire mu hia mu amane mu amokwa no mo ho ato. Wo be kwa na. So muye. So what is a dunsini bi wo baabi a wa bene yiye pa. So muye. Wa ware no agija aware no nkoso nyama ye basa. Amanfo ko ho momore yeye. Amanfo ko ho masikasam ko yiye. Ya kirewo ho be kwa na wonko. We ni nkoma anwure Gyedie ni sen edadwa so a ye ba badwendwen ho. So muye. So muye. Na ebre no so ye be ma kwan wo a wo fie baabi a wo bia no ye be ma kwan na wo so aba no abekire wadwen. So muye. Oh 90.7 Gyedie ni se dwumade so. Sompa FM. Ye wo live wo Sompa TV YouTube na Sompa TV. Sanso na Facebook no oko 90.7 and 90.7 Facebook no so obehu yen ahwe yen etie ho. Comment bia obetimi dia to ho. Be ken kan dia ma. Enti sabre de yen se brekra make us say osempa kani kwaku ifa Church of Christ atranse sanso ena evangelist Emmanuel Kofi ayi anase Emmanuel Kofi okani nyina the same thing ono so ewo ha the Apostolic Church atranse sanso ena pastor Noah Buni okay ono so SD asorebo ono so fi ha ya transit brenaso eninti didi kana mame fa mensa bunkum so ha na me koma osofo Kofi Emmanuel Akwaba pastor Akwaba Jehova na ohoti sen Kristo Yesu adom eho ye pa de ya miase weekend in 90 saying nena ebe wiye nimonyam ka urade se onam ne moburu hu ne dom so na ode weekend so acha yen 90.7 FM akwan ne osom dwuma nyina otumfu nyankopon na ne moburu hu so
atoto ni nyina ma aba drus abrea na se oni ye na di ni ye pa ti na weekend bibia aye jojo sure ide wase osofo Noah Buni Akwaba I'm so Mike ni yon so aha zede dem zede aba osofo ora apomuti sen na modomti me ho ye ide wase na monso mo se oh adom ma Mike ni mra woni kakra yeah she said yeah come on all right mamenko Sompa Keni Kwaku Ifa so Church of Christ osofo Akwaba yeah media na po we dey already adam dey was weekend no so dey na ye okay yeah to turn up and come Sompa FM okay enti ye bedi kan abompaye efrase enti pastor Noah SD sorry bedi kan abompaye efrase sana jumedi no kwa ashase di fa ho she yakopon fa programming ene wono mutie nyina she hu yakopon se obi uti enka free ewo mpaso aso fimu na wo kotamu akunda fimu do mo asena ya mo utumfo nyankopon da wasende anwumre yi aye mu na ma oman no te wo nyankopon wo nka wo Yesu di mu amen amen all right ya bom pa ya wie de na chese dwumadie no na be hyase a se na medi nkanka no ene topic no seeking for spiritual help se we Gyedie na okopemwa ewo baabi no yese obeyesa na topic we ye topic a ya fano kakran nene busumi ya yede betwato nti se wo kwan se obefra kai se bre ndo ebibie line na mo na osusu obema ba kire wadwen mamenko osofo yimano ayikufi ho na mensha se mfiri nchen se biye Kristo ni Gyedie ni na wo hawo mu mpo yare betimamba na ya kire wo se ebia mpabo bi koso ha 90.7 FM ewo ha na obekọ ne nchen nokore amanfo akọ amom ho atọ nti wososo obekọ akopemwa osofo papa obekọ akopemwa ni bi sanse enye ye nkana ya no saa akwa abima kọ ho mom ho atọ yeah saa mpaibo no abima kọ ho mom ho atọ okay nti esese woso kọ na okoje saa enkwa no sanse wankọ awu yo me da se ama esa kwanya we na jumadi aye di na yesre osoro se onhu ye mobo na onsom na babi e be fa edit mato be ba onfa nche na onfa no honhom so enkenya ya adwene ne yakoma na de sese ye ka na ono awurade be so nani no onfa no ye medase mehwe wo question ya emuda ho yie pa se uyo Kristo ni anaso Gyedie ni na bribia to na opese uko hwehwe emwa ewo baabi ansana no mepese ye kan asembi wo Jeremiah chapter 2 verse 13 asembi si o chapter 2 verse 13 okay asembi si Bible say oman Israel onyankopon yi won se ne man nti onyankopon eka asemi se oye ninkun efo anti se ono awurade ne wonama ehun hia se obekwati ono awurade no aye bibia la bio nti wo Kristo so na se onyamsum mu no se ono awurade nama ewo se ohun ho se sohwe betimi aba amane betimi aba na se eba wan chene se sawe yeden Yenina ye tie Sompa banfu bu bebi se enye hrenhre nyina ena eye sika enti se obi be kan ama me anka mepe papa no masofo mo am kakra Jeremiah chapter 2 verse 13 Jeremiah chapter 2 verse 13 Osofo boni ubebo ayana for my people have committed two evils. na awurade asem se boni mienu ena memman ayemye They have forsaken me
wajame onyankopon a meye enkwa asutire no mbacho touching of living waters and have themselves system broken themselves systems 90.7 FM. Wasi onu awurade a woye enkwa sutire no oman no agya onu awurade a woye enkwa sutire no afei oman no ebore emura obo no nso entumi nyina nsuo na kyerɛ sɛ woni awurade nama na sɛ biribi to a bomodin sɛ first obedika hwehwɛ awurade esan sɛ enye ahohom nyina ɛna efiri awurade Assembly was 2 Chronicles chapter 16 verse number 11. 2 Chronicles chapter 16 asema we be say enya no no yemienu ba me di kan e de samu ayi aba 2 Chronicles verse 7 enwa de Sompa FM eti dunsia ni yimu a eye edu baako ene edumieno Bible say na hwe asa ho ensem aka ne de ni akire de no hwe watwe no Yuda ene Israel ahemfo nwoma no mu na asa yale ne nan ahini afia etoso aduasa nkro mu na ne yade no anu ye den para nanso ne yade no mu no wanhwehwɛ awurade na mmom enuruyɛfoɔ ade a asa ye ma awurade bufui isan sɛ asa ebedi hene no na odikan bi sɛ awurade hɔ ɛmoa sɛ awurade ɔkoya me bɛkɔyi menkɔ da medi nkunim na awurade ama no go ahead na awurade atawo na chi na wode wakɔdi mu enkunim agya na woyare wo nan deɛ asa wa misa me awurade na fe o sha ase se wo hwehwe enduruyefo homoa enti enye ba bia na se o kristoni biribi to a wokɔ isan se ahohom nyina enye baako enti awurade asem se yenso ahohom ponye den enhwe enti anamo bia wo betuo no bisa ho se so anamo a me tui efre awurade ana onipa bia no ne awurade nyankopɔn tumi entie ne mpaebɔ awati asfo asase so isan se otufo nyankopɔn honhom atini mu nko ade sa nipa no bɔ mpae anya metie enti se biribi to wadi kan kɔ awurade anim na wokɔ awurade anim a de awurade nyankopɔn bɛkyerɛ wo sɛ yɛ no ɛno na sesa wo yɛ den wo yɛ enti bible sɛ asa yare ne na wanhwehwɛ awurade nti awurade bufuo no na asa wui ɔtoa ne nana no sama 90.7 FM ɔhwehwɛ ɛmmoa wo enunsifoɔ hɔ nti honhom bia onipa bɛhwehwɛ na akyiri kwan a ɛnyɛ onyankopɔn deɛ saa nipa no wankɔ kora nkɛyɛ nti adeɛ baako sɛ sɛ yɛde hyɛ yɛ ntirim no ɛna afei nso ne fa baabi a mebua ne sɛ onyankopɔn twadi ampɔn ɔyɛ honhom ɛno nti ɛna no according to John 4:23 no wɔse onyankopɔn ayɛ honhom ɔsɛ berɛ no adu sɛ nɔkɔ asɔrefoɔ bɛsom awurade wɔ honhom ɛne nɔkɔre mu nti honhom sɛm deɛ ɛwɔ hɔ na according to Corinthians 1 Corinthians chapter 12 verse 27 ɛna ɔbɛda ahintasɛm Gyedie ɛna wɔkyerɛ yɛn sɛ asafo no dwumadie no asafo no anaasɛ ɔsom dwumadie no obi dan obi esan sɛ ɔno awurade no ankasa de honhom akyɛdeɛ ama na asɔre mepɛ sɛ yɛkenkan saa ahintasɛm kakra 1 Corinthians chapter 12 verse 27 atifi asɛm no wɔse obi dan obi na mo nso mo yɛ Kristo nipadua ne akwa maako na onyankopɔn di ebinom asi asafo no mu de di kan sɛ asomafo de ɛtɔso mienu adifo de ɛtɔso miensa kyerɛkyerɛfo bio nso tumidie ne ayaresa adom akyɛdeɛ enti ɛhan no nso sɛ ebi a wo yare na sɛ awurade de saa tumi no ayaresa adom akyɛdeɛ na adom obi a enka sɛ
saa nipa no oni wa so no munti o hwehwe no ho na chiri kwan a enye yie enso ne fa baabi no Anti asem na yemienu ni ta me ka say me kire mu mienu na magidi ne a wote fie no wa hu baabi a Gyedie ye tie Sompa. Bible say dua na ba mu de be hu dua ko asori bi eba Ghana so ne be pagya no Ewurade Nyankopɔn mo browru na do yenti oda ho ahinta sem adi kire me na nipa tu dia so na chi bebre enti me yama di say me two step na makoba bi a nipa tu ogi nipa na chi no me two step 1 2 na Ewurade Nyankopɔn honhom ada na di kire say me hwɛ nipa na ogina ho na chi me hwɛ na chi no na tumi a esi wo no nya Nyankopɔn tumi na so na nipa ehuro no enti nya ba bia na seso nipa tu na nan esi esan say me yare nti na empai bo a efra Ewurade de Ewurade Nyankopɔn ano de oye Kristoni a na se ye bɔ mpai ba bia asɔre enye ba ko obetumi akɔbɔ bi nti emfa ho ne asɔre a wo very good say bia what is say bia wo wasɔre a wo ko ho what is say bi 90.7 FM very good obetumi akɔbi ye mpai ba se ma hu se asɔre bi eye convention omo ye program ni nyina ka Kristo Yesu dwumadie no ho a na se Onyankopɔn honhom a ne mobro hu nti ode adom ye no ekenya me kire me se efra Ewurade a I will go there obeden hu se no me ameti Gyedie me hu no bi a ono so enti se wo anu ntra se wo betu anamo bi a obi se Ewurade no okay enti because ode ebinum asi ono Ewurade asafo no so enti wo hai wase ebin so ayaresa ebini ayaresa dom akyede enti so obi wa ayaresa dom akyede no ni wa asoro mu a entra ho hu eso kokoji sa ayaresa no ni nyina ne se ofra Ewurade wo mfra Ewurade de a na we wu kran kaye se be ya obehu se na anu ta me ka se wo yo Kristoni a otumfu Nyankopɔn ama otumi ahoden a obetum behu se sa ni pa ofra Ewurade a na ofra Ewurade eno no bobo mpa na Ewurade de ayi akere wa na obetum abɔ mpa ye Ewurade beda na di akere ana wura sonda no mu na aso no mfiri Nyankopɔn a wankasa behu no emre bi me kɔ Accra na sɔfo no ba ayisu amhwɛ ne nkyerɛkyerɛ hu sɛ sɔfo yi obefiri Nyankopɔn ba bitu na mo da bi duru asonda no wo me duru asonda no wa na Ewurade ma me hu sɛ sɔfo no mfiri Nyame nti me pɛsɛ sɔfo no pɔn na me kom fie die na fisa sɛ na ma kuma nyi saa sɔ na ase ba no ebe din so obehu oh papa easy kra gisa wonni Nyame ho ebinim wo ho a ni bibia kyerɛ sɛ efiri Nyame me kai sɔfo bi all start me pɛsɛ me bɔ ni din wa na me hwɛ no TV so pa ɛne preaching de anya asɛm ketwa preach kama Gyedie ye tie Sompa. excuse me mama nusio me kra me di na chia na me pen preaching pa very good but the drew baby no na ne ye ne nema oye no eti hu sɛ wa mane na nye awie ye no hia obi shas ye nanso na wie ye enti ne hunu no so ɛna me ka sɛ ne wo si di na chi a na o hwɛ ne nkyerɛkyerɛ ne preaching ye ne ade no na o hu sɛ saa ni pai onam Ewurade akwan so ne preaching no ebi kra na preaching no kra no na sabio nye preaching a efre Ewurade na nso so sɛ de wo ye ne ho nti no okay what would you mention no oh okay sometimes no because because you akyerɛkyerɛ for born wo ho obi wo ho a fine ene me kasa oni saa ho oni saa tumi bi saa akyɛde Ewurade de ama na asɔre oni bi ɔkyerɛkyerɛ fikɔ na nso ne kyerɛkyerɛ no de nipa ekɔgyam anu nso ehu 90.7 anu nso eho ho ehu pa wo behunu na wabrɛ ba anu tra me kasa wo ye Kristoni a ma me kɔ osampakani wo ye Kristoni a bo modern sɛ odo hu besi wo na oni Ewurade atentamade biara wo yem na mbom paibɔ de Ewurade asɛm sei ema ye njai empaibɔ da enti sɛ ma sorry et ho 1 year o nhihye program a metumi de abɔ mpaia enkasa wo nko akɔhye dem mpaibu bi wo ho a na Ewurade Nyankopɔn fa ho tumi ma wa hwehwɛ aboafo na Ewurade Nyankopɔn tumi yi nipa sɛ on di sa demand all right enti also for yimano Kofi the Apostolic Church and our channel. Come on, Sampakani Kwaku Ifa Church of Christ.
na menkutie ono nso so azabagani yɛbɛma yɛtiefo adwo na yɛda Onyankopɔn ase ɛwɔ akwanya ɔde ama yɛ nyinaa nwumre Sompa FM Kristo ni a obetime akɔ baabi foforo akɔhwehwɛ honhom mmoa na Bible kwan so daabi o Kristo ni bia hia mmoa ɛsɛ ɔkɔ Onyankopɔn nkyɛn Onyankopɔn o tumi sina bɔde nyinaa na ohu ade nyinaa onipa biara a ɔwɔ haw na ɔse ɔsom Nyankopɔn no oni ne wɔ haw a ɛsɛ ɔkɔ Nyankopɔn nkyɛn na yɛntwewa yɛ nyinaa adwen ɛnsi twerɛ kronkron no so wɔ Israel man Onyankopɔn fa wo a ɔde ɛsom ho hyehyɛ ma wo no osi enipa kwan wɔ nipa kuo bi a eni kwan sɛ ɔkɔ wɔn nkyɛn ebi ɛyɛ nipa a wɔn yɛ abisa enti Ghana wo ha obi sɛ ɔyɛ consultation ɛtɔda onim twerɛ no a sɛ nipa no wɔ ama no koraa consultation a wɔyɛ no koraa asan agye sika na Bible ɛda hɔ yi Yɛnyina yɛtie Sompa fa na ahu sɛ Paul Peter ɛne anuanom aka no ɛhyɛ dan bi mu na nipa asala kisa Africa nko a na yehu wei it is a wo hwɛ twerɛ no ɛwɔ Leviticus chapter 19 verse number 31 a ɔsɛ mo nanam ho nkɔ ɔdibisafoɔ nkyɛn na mo nanam ho nkɔ odinsifoɔ mo hwehwɛ odinsifoɔ akyiri kwan ɛmfa ngum ho fi ɛwɔ mo ho mene Awurade mo Nyankopɔn to Nyankopɔn si ɔman ne kwan sɛ obi ɛyɛ abisa ɛma wɔnkɔ oni no nkyɛn ɛnyɛ hɔ nko a sɛ wokɔ Deuteronomy chapter 18 verse 10 up to verse number 12 na ɛhɔ nso ɔka yɛn biribi ɛfa nipakuo ahodoɔ bi ɔsan bobɔ san nipakuo ni edin enti yɛhwɛ Deuteronomy 18 verse 10 no yɛhwɛ san nipakuo no so ɔsɛ 90.7 FM ɔhunu mu bi a ɔma ne babarima ana ne baba ɛfa gyem wɔ enipa asetenam nkranza hakora no ebi timi kɔma na ɔnam gyem ebi de se kan hye gyem twitwa ne ho ne ade ba Israel fo som abreso no na ɛwɔ nipakuo wɔ hɔ a wɔ mo no na yɛma enipa fa gyem yɛde ba afɔre sɛ wo yare ana wo haw bi a saa haw na se betukura edi sɛ agya na ɔwotumi na sɛ ɔyare a ɔwɔ ma bebre a otimi de ne mani bi fa gyem de ba afɔre sɛ obenya ayaresa na kyerɛ no bɔ wɔn kokɔ sɛ obi wɔ baba na babarima ɔma no ɛmfa gyem afei ɔsɛ ɔkɔmfoɔ a ɔhyɛ abosomkɔm onipa bi a ɔhyɛ abosomkɔm woyɛ Kristoni a hwɛ na wankɔ sɛ na me nua ayi kofi ka no sɛ wo betima hu ntimi hu ɔboa kyerɛ kronkron no bia na ba na kyerɛ abako kyerɛ no sɛ ɛnkɔ wokɔyɛ den hɔ afei nyɛ abosomfoɔ ɔhyɛ abosomkɔm ɔsɛ ɔbayifoɔ enipa a ɔmo te aso da mani hu adeɛ mehu yɛ na adaka bi twam fa ya abayifoɔ ɔmo de ahommɔne ɛna dada nipa bebree de wo yare a Bible kwan so kyerɛ no bɛkyerɛ kwan yɛ fa so na aduru brɛ sɛ Ghana yɛbɛma yɛ ni ada hɔ paa Africans yɛ superstition dodo yɛ pa ho nsɛm wo esi we ya brene ɔhye ɛno na egusu wo wiase enti ɔso obi yɛ bayifo a hwɛ na wanyɛ den wankɔ hɔ afenya obi ɔyɛ bayifo nko a ɔdi bisafoɔ obi ɔyɛ ntɔfoɔ yifoɔ ɛnkabrekyerefo samanfrɛfoɔ adutofoɔ ne dia obisa efunu na yɛ na ɛwɔ nkranza yɛ na yɛwɔ northern region yɛnim dia mekan obi wu sɛ sie ya etimi frɛ nipa no ne yɛ bisa sɛ den ne ku nipa no wawu awi wu bisa de ku na yɛ den yɛ bisa ni nyinaa yɛ ho amamre ne ade kyerɔ no ɛbɔ nipa kokɔ sɛ yɛ ni safo na chi na mum sɛ de yɛ ka no wɔ krisosom mu onipa bia betime hyia haw onipa bia betime hyia sɔhwɛ na kyerɔ no ama yɛ hu sɛ wɔ James 5 Yakubu enwoma no etinum no sɛ wo hwɛ enkyemu edumiensa ɛkorɔ no a kyerɔ no ama yɛ hu sɛ so wo yare a anamo etwa sɛ wotu tie James 5 verse number 13 no ɔsɛ mo bi hunu amane ana sa amane hunu ne de yɛnkɔ nkrɔfo nkyɛn
ɛna twero yi a ye nyina kura no ɔse wo hunu amane yɛ den mano mo empire edi adwuma wura wo hunu amane Nyankopɔn sɛ yɛ 90.7 FM empire wo yɛ Kristoni Onyankopɔn no ye nyina gya na obi beye Kristoni a wo Galatians 3 verse 27 no ɔse wo beye Kristoni a wa hye Kristo na wa beye Nyankopɔn ba na de na obi a hye Kristo wa hye Kristo na o call di bisafo nkyɛn ɔsai to aso ma yehu sɛ obi yare a de na onye mu bi yare a na manomfrɛ asafo no mu mpanimfo na ɔmmɛbɔ ne sompaye enti adu situation sɛ wabɔ mpaye a yare na enye den enko ada na we invite church leaders ebi suso a okay what we ho we invite asɔre mpanimfo no wo mo ɛbɛboa wo mpaebɔ mu na ɔto aso ma yehu sɛ na Gyedie mpaebɔ bɛgye ɔyarefo no enkwa Gyedie na wunya ya enu nti we invite anuanom ma wo mo bɛboa mpaebɔ mu saa Gyedie na wunya ya no saa mpaebɔ no ɛbɛgye wo ɔyarefo no nkwa ne mo ɔto aso sɛ wayɛ bɔne bi mpa Onyankopɔn de bɛkyɛ no edi Kristosom no wɔ ne nhyehyɛ sɛ yante we yase a atoro nkyerɛkyerɛ atoro adifo emfiri ɔman mu da ɔmbɔbɔ nkrɔfo apo anyenyem yɛ yerenom saa nanso Africa yɛni mmara bia sɛbi obi etua na mo yɛ honhonsam a yɛnim sɛ deɛ ɔyɛ ne nyɛ but obi asuro batworo kronkron deɛ yɛ adwuma a Onyankopɔn akyɛ sɛ wo amane hunu ma yɛ den bompa yɛ wo yare a bompa yɛ ana afrɛ asafo no mpanimfo enti Bible kwan so Kristoni a yabɔ ne su a ogina awurade agina mu deɛ eni kwan sɛ ɔkɔ ne yɔnko nipa a ɔte sɛ ɔno no hɔ sɛ nyina yɛ tie Sompa kyerɛ me kwan a mɛfa so na honhom fam menya mmoa Bible kwan so yɛni saa anamontuo ne mom sɛ asetena mu so ɔyare na sɛ de yɛ kan yabɔ mpaye wafra asafo mu mpanimfo etwa sɛ ɔkɔ ayaresabea nimdie kwan sɛ de yɛnua pani kyerɛ wo ma yɛ adwuma hospital no wo ma ya wo ayaresa adoma kyɛde ana etwa sɛ wo mo kɔ asɔre ansa na wo masa yare wɔ ayaresabea ana nimdie ɛyɛ adwuma Onyankopɔn ama yɛ nimdie nti na yɛ kosuapɔn kosua enwoma ba ekama yɛ sɛ de Africa yɛ religion ɛyɛ na yɛ de ahohonsɛm sɛ yɛ kɔhwɛ honhom ɛmmoa ne nti ama nimdie a yɛsua wɔ suapɔn ahodoɔ no ekama yɛ sɛ mfa nya adwuma ti krachi ni pa sɛ de miken ɔyare diabetes ɔbɔn diabetes aduro no ɔsɔfo sɛ ɔwɔ nsuo ɛtaabura mu ana ɔwɔ nsuo a ebutene bi ɔsɛbi manoa 90.7 FM ɔnoma diabetes na yɛ den ɛkɔ pastor ɔno anya atenka ɔbɔdum sɛ ɛnkɔɛ ɛnneɛma a ɛkɔ so wɔ asetena mu nyinaa no yɛkwati Bible no ma yɛhu sɛ ɔdibisafo afei obi a ɔyɛ abayisɛm ɔhyɛ abayinkom ukɔ na yi asya o nipa no ɔsɛ o abayi verse number 7 no Yesu ɔno a ɛhyɛ yɛn Sompa FM na mebɛ sɛ yɛnatiefo tie ne yie na ɛhyɛ aseɛ ɛsom Nyankopɔn yie John 15 verse 7 sɛ mo tena me mu na mensɛm tena mo mu a mopɛsrɛ biribiara mopɛ na ɛbɛyɛ hɔ ama mo Yesu yɛsom n'anum asɛm no Kristo som ni wura ne farabaa no ɔse yɛtena ne mu na ne nsɛm a Yesu yɛn Nyankopɔn asɛm tena yɛn mu adeɛ biara yɛpɛ no yɛsrɛ ɔde bɛyɛ den ɔde bɛyɛ ti adeɛ na me yare ana adwuma mu wɔ haw na me Kristoni ne mfa nko Nyankopɔn anim na ɛnɛ me nam asɔfo so na yɛde ahommɔne bebree kɔ saa mmea no koraa konya tumi foforɔ bebree ɛkɔ a sɛ de onua yi kan sɛ wohunu woni ani abɛyɛ da hu ɛde wo san hia ni foforɔ de wo a wo kɔpɛ biribi ahwɛ a wopɛ sɛ wohunu biribi no wo hɛ na wo so koraa wayɛ bayifoɔ sɛn yɛn nyinaa yɛ tie Sompa ɛde Bible kwan so okay wo Church of Christ wo sɛ Church of Christ ni bia ɛkɔ saa bia na wahwɛ ase okay na kwasɛm misisu dua sɛ wohu sɛ Kristoni bia ɛna nam saa mmea na wahwɛ ase sɛ oyɛ Kristoni ma pa na Onyankopɔn hon kronkron a asɔfo sɛ hon kronkron ɛte ne mu a adɛn na hon kronkron ti wo mu
na ko ba bi foforo okay enti mebo enkom hyeni ho okay eni ho ana beda se nyame ntimi me obi adom ni ho beda se a obetimi dia ka bibi usua tworo no yi a said onua no ekotu 1 Corinthians chapter 12 no ye behu se kristosom hyase no na yen tworo bible yi enwie ye no sabra Paul mu nyina ye adwuma no na yen tworo bible yi edi Paul be kɔ Arabia akɔ preach a obeye den apreach to Nyankopɔn nimde kwan so ɔkyekyɛ saa tumidie no 90.7 FM edi se me kɔ Europe sesi a wo sabra na me hia se mesua brofo se Onyankopɔn ma me saa spiritual gift a eye kasa foforo a metimi aka no a me hia se mesua brofo kra me duru hɔ a ese metimi de brofo kyerɛkyerɛ abrofo no na sesa adwen because purpose akasa na be just evangelism se nyame asem na ebetre na mo so study 1 Corinthians chapter 13 no a verse 8 no omaye hu se saa enkom hye no ebegu kasa hodo no so be den ebegyae na de ebetena ho eye odo a ebetena ho enti mami mimi etwro no na yenko 1 Corinthians chapter 13 na odi tie verse 8 ni yipa edi na obi ka kire se o buttons o ya azan azan because sa so for buttons yi Sompa FM o preach as on dem na so o katwi a obi a o translate kobrofo no afa interpreter na ohu ba bia Paul nam wo de bi sa so for abai se Paul onam na o ne personal interpreter just ne enso sa so for a etu sa na mo no wo be hwehwe na o se owo sa spiritual gift na buttons me say wasua enti twrokronkro kwan so yentie 1 Corinthians chapter 13 verse 8 o say odo to ntwa da nkom hye de obegu kasa hodo de ebejai nimdie epesa verse 9 ne chese na yehunu ade fa ne fa na ya hyenkom fa ne fa ha kire yen se twrokronkro no a ewie peye no yenya benya holy scriptures yi apam for na apam dada yenya ye tie so bi aka kire so yen konhyeni a oboa wonim bi ndira me se ama bible agina so ba ko wo Luke 16 verse 16 Yesu na ni dwumadie mu no o ma yete asembiase na yenhwe se de twro no eka obra ye call Luke 16 verse number 16 ma me no tie twro kronkron no o ma ehu se adifo ni nyina bepem John the Baptist so every sabra emra o se Mose mra no 90.7 FM adifo na ogina ma oman no ene obi aso ye nation prophet oboa Church of Christ me nam twro kronkron so ka sa oman we a eda ho sa no sa what is obi osofu bi ka na me ye nation prophet nation kom obo de na dwen e na ebiti yen twro no se adifo no a na ogira ho ma oman no wo mu nyina pepem John the Baptist so ona na oye last odifo because at that time no na every Malachi de bepem Matthew no eye emfie ba ko be ahenan 400 years onyankopon ne odifo bi ahankasa sa emfie ahenan na Malachi hye nkom se odifo bi ba ono ne bebo kwan to ama Kristo aba ti John ba na nipa sene yu edi nachi ti o se adifo ni nyina bepem Yohane so every enoso no o kan yankopon aheni ho asem na obia nam anibere so eko every enoso no o kan den onyankopon aheni no ho asempa na obia na ode anibere epre akom obia ehwe nkwa eji ube Kristo ni pe onyankopon honhom no na ba no ebi abetena mo ba nyankopon ba edi biribi hawa de ehia nso obompa ye ne ebro mpa bo se yare hawo no ife so kwa yare sabia yemu bebre edi ahonsem santi ama amanfo wukwa because oyare a so kwa yare sabia no yes won ko odifo odifo no so yare okọ hospital mate enti yenhwe se ebia dunsini bi wo baabi okay na mayare emenan okay mensa bibia ye menan okay na
me koho akwaje mo wan so yɛn nyinaa yɛ tie sompa yɛtwi kasa no yɛ ɔhaw bebree wɔ Bible na me kasa atwi sɛ odinsini no wobɛkɔ brɔfo no mu no na nyɛ herbalist ho asɛm na ɔka mo ɔka obi a ɔyɛ abisa wokɔ a ɔbɛgye wakokɔ na waka kyɛ sɛ bia no kora ɔkutwa no okay yɛn kusua create okay nti wo de mfamra sɛ dunsini sɛ obi yɛ herbalist ɔtete haban yɛ adura Bible nkasa ntia ifi sɛ ɛbra na nimdeɛ ɛmaaye na yɛmmenya modern day sɛ yɛkɔ hospital ne ade no saa nimdeɛ no maaye no na yɛuse herbs ɛne sayare ɛna na yɛ traditional way a yɛgyina so sayare ɛti sɛ obi tete haban de hwɛ nipa a twerɛkronkron kwan so Bible ntia wokɔ na ɔsɛ yare a ɛhɛw ɔsɛe sɛ ebi amede brɔfrɛ wura amede wei ɛyɛ wa ɛbɛkɔ a kama wogye saa 90.7 FM nemum kwan so nemum sɛ wokɔ ne wokɔ a ɔsɛ tena ase na menkɔnkɔ sɔɔto nananom na deɛ nananom bɛka no ɛno na mebɛyɛ basa na Bible so mae no okay na saa niema no wo ho bɛda ase enti wohwɛ Exodus ana ma memra Deuteronomy chapter 18 no ayɛ kan no a twerɛ no ma yɛhu sɛ bra na Israelfoɔ kɔ Canaan asase so no na Gentiles na mamamufo no na dwuma a ɔmo di no na ɛninti na ɔmo di ɔmo ho awu di na Nyankopɔn sɛ okyiri saa nneɛma no ɛninti na ɔtu saafoɔ no afiri asase so enti wo hwɛ mu yi a yɛn Ghanafoɔ a ɛtɔ da yɛka sɛ na Bible maayɛ no woni bra Bible bae na ni bra ɛhyɛ Ghana ase Bible no a sesi a yɛhuni yɛtwerɛ wie ana kristosom hyase yɛn hyase wɔ around AD 33 no and then wo hwɛ years a adia it's almost about 2000 years and so was say Ghana bra yɛhyase wɔ ha age a Ghana adi from Gold Coast bepem sabria just say 100 years enti mebo okay enti tete na Bible mai no yana na no mo ye ni nyana no yen kan bi mo ho and ya hyegu me da say tete na Bible ana asɔre mai sa na ebeka no na Bible no ho te say ye wo hoi ye wo mmea bi a unya Bible copy say e wo ho ise bi a software oba download on net this Arabian enti omo de wo ma honim ne kwanya onam so na ebo wo mbra wo na ebra wo hu kro Bible so Nyankopɔn bu na ni bu niema bi so na no ma kwanya asisi Nyankopɔn asɛm kɔ na obehu no kora ne de a wo ni bi so no kora na ba de a beda so ye wone no etwa sa wo sesa wadwen okay enti bra Bible no emma Ghana ha no na traditional way kwaya ye fa so so obi yare na yehwe na yare no ha no a ye kɔ wo ma ewo nimdie e wo haban mu okay enti sisi no se sofo bi etimi sayare usu habamma esa yare a ye hya no so oyusu habamma esa yare a obetimi akɔgye nemum sɛ okɔ ne hɔ abisa na no kra na meka sɛ ana oyɛ oyusu habamma no ɛsɛ aduru bra ɔman no ye ma saafo no tumi so oni tumi a because obi mo ahaban no am prescribe ye bit my ability me kuma ya enti me bo ebia sofo bi okay on the way sofo kan ya mesa but osan eye hama okay 90.7 FM any okwa so yare na akɔgya yare sa nti how bi eni okay we sofo onzu hama okay but oba ho no bɔ mpaye ma wa ho beto eno so me da se empire bo ye momma wo ba say okay wo say obi ayare na ho ntɔ no a ɔmfrɛ asafo ma obi na ɛbɛbɔ mpaye ama no pacho yo ɔso ɔmfrɛ nemom nya ɔno na ɛkɔ wɔn hɔ tie ni ye gos yɛtaa ka sɛ ɔkɔ mpaye bo mpaye yɛ nkɔ ne yakɔbɔ yɛbɔ any different church in Indiana because any different church as I go oyare okay or wasoro nu okay or bompire nko on fre asofo mpanifo bompire man different people though the same church don't bompire man me so e bia me yare na makɔ
osofo ho anampo manko na me ma free different church different pastors omo mpae man me das papa me yare Gyedie ko asa different people no wo mu no obey dem hu Ose nyame Yesu say nya wona oseme se awurade no ade ba ko so ade yemko a eye beja owo so na kadi enti Yesu obaye no question say na asomafo no na omo wo different congregation na asiafo na omo ye say do na omo ya e wo different congregation na Yesu mpai bawo Matthew John 17 no ne mpai nyina se na chidifo nyina ba ye ba question say there na ba and I said ye wo kan ye wo different people different pastors and different preachers e wo miamia ye na ba Bible no is different from the na and then Yankopon say different from the na asuafo ndi ye adwuma na dan no Jesus ni pe be ye Christopher ye about 3,000 na 3,000 no Bible say na wo mu nyina ahia mu fa ko adan na wo mu anjeje adan na wo mu anya din different enti aso no say ba ko aso no ye ba ko Yesu onye ba ko na yame nye ba sa sa na no ka say Mr. Yasre asa sa na ye enti sa so the whole world say aso ba wow yame nye ba the whole world yame nye ba ye wo nyame mienu David sa question na mi bisa wo Yesu oye mienu onye ba ko aden na abasa e kire say selfish interest wo baby e kire say divisions of teachings en kire boni wo baby bebri ko asomafo abreso undime nka nkrem say enkranza ha sa wo ka nipa ese ye kwa asori nyina wo ka ya bomu a ememma nko a because as chapter 5 chapter 6 no me say eduru baby na memma nko a as chapter 4 right memma nko a 90.7 FM no me 6,000 memma nko na say memma 6,000 ma be say do person o kire say ma ko 10,000 ma nkranza ha nko a memma nko a ye kwa asori ye be 6,000 opa kan churches no enso no mu nyina akoba no me ko oyi so fu no enti ye be da abasa an kire so ne mo de ye ka se si a ne se wo yare ya transfer na wo no ana bom paye anye ya paye sabia na Gyedie mpai bo Bible say beje o yare fo no okay through faith no be ya smart so fu Noah wow my idea was I'm saying for me Kyle say Gyedie ni saying I was Sompa 90.7 so in your Facebook Sompa 90.7 no ko abenya sanso na YouTube na Sompa TV so Sompa FM kai say so ye beba ho na aba be kire wadwen nti eguso aye na be ka be sima dunu ama no nkron aboa ebibie line na atuma so aba be kire wadwen o so nti SB also for Noah my inti ususwe Opening me dasi papa was topic here edadwa ye nyina ye ka ho asemi me fasa kwanyen so chia atifo na hwefo amohwe wo social media ahodo no nyina I'm sure say Gyedie ni sen no eyade a amanfo mu dia chi no musia de pa na oto obo na ofo chro kronkron so wo hunu said ye nioma eko na se wo you bi a wo pe heaven akọ na ebia enye se me yare me ho beto me amana bia to me so me mane no kwa na magya asore kwa wo be hunu said wo be fast bia eya adwuma wo bible na e wo se eya adwuma kopim se Yesu ba topic no ye se o how to me so ana me nyama ne bia metumi akọ empire ana metumi akọje emwa okwan ba ko so na kasa for no meni wo nyina ya adwen okwan ba ko eso because quotations ahodo a me kruchire no dodo na akan enubi a ne nyina ye on point me pese me just say no wonni kwan se we nyam so 90.7 FM obe ko ba bia emwa mene osepaka ni ya adwen 100% Yankopon kuto China ewo se wo konti wo hwe tesunika fongoma edin kan no etia eye enum niemu aye edunson na o kan sembi o say pray without ceasing
jai empire border. I didn't see na me Gyedie ni me Christo ni na me Kobi was a mom pie mammy. Because he is catching herself on a say, so we did it as a snappier bar. Who be to my yen near my pea. So we Gyedie ni now you tomb for young Kupondia. Far to me, no, our Matthew chapter 28 verse 18. Or say, what your soreness to me in either bay, Ama or no Yesu Christo. Enunti se wo babe sachrai Christo now, or the 2 minutes be a mouse, I want so fast 2 minutes bay. Ko kana sem pano chere amansa nyina. It's very simple. Sa 2 minutes na what they ama wo no. Se how be ba, ubetuma jina sa 2 minutes so. Ayi how no nyina de ben afiri ho won say ene ama achinchini na doso ya yo ha bebre ye ni asafoma ya asafoma no nenam basa omu ni Gyedie wo won asofo na nkasa mu why adentina e wo say e basa edu kwasi ade de obeba sora besom all right ba onya te say we eye mpaebo na wonam ho what is we mpaebo how kro na wo de ko osumasi ho no the same how na or the beko of front so aden ye beko na ye boy ma menu bayi na ye kan nioma binumu a egu abusia obi beka say obi adoma chere ba kon te say the na sem osofo ka no eni ho ba bia say obi wo ho a me de me ye honhom mu ni me hwe sunsun mu nioma abosonsom Bible mu no so obi se me de mi hunu na me hwe sunsun wiase no na me hunu say so obi hwe sunsun wiase hunu bibia he should have the interpretation of the words in the Bible said the beya obi tuma kire nyame asem say jai adwamambo eno na di how be breed be ebreye no opani no kasam say upese won se baabi a wo kɔ no eye ana enye ana mekɔ ana menkwa wo hwɛ Isaiah chapter 8 verse 20 Isaiah chapter 8 verse 20 o kan sem bi o say 90.7 FM akan mame Isaiah chapter 8 verse o say unto the law and testimony if they do not speak according to this word, because there is no light in them. So one can say they are saying to me, high ben ne wo mu. Anya me asama wo de ama yen no. Yen niso. Yen fanya adwuma. Na sa nipa na won fanya me akwankyere nya adwuma no. O kɔ ne nkyɛn sɛ wo mmɔ mpaye ma wo. O kɔ ne nkyɛn sɛ ɔno mmom ye de ben emmoa wo. Because nyame asɛm no de ama kran wa toto na se wa mane sa asɛm no. Oshe Revelation chapter 16 okabibi se ohun ahun female sabi omusu ne omoban te se de ben apotro emponkyere ne sa ahun finu free kowiase koye ensenkyere ne ensenkyere ben na wowiase Bible kan asofo ye wo ha nyina nim se ensenkyere ne a wo wiase nyina ba kompese sen odibonye ni be de ben e be sakta na ba ye ensenkyere ne ye bra obekwa abuchire sofo na bin o mekoye na obom paya mekwa abuchire okwa na ode visa no ma wo ho okọ sorry ya na oti US ana oh yes no kasem say how to wa obetumi akọ emwa ba me osofo bu ni ASD for me catch the Gyedie a owo mu no it better say the Tesonka fo ngoma eka no ana Jacob ngoma eka no say frɛ wasafo no mu de ben empanumfo o how na den wo so o how no bro wo so frɛ empo no kra no enya all the time na obefrɛ anointing ho asɛm na wo ka wo hai mamne hunu sɛ o how we say na esi abro me so ame be seek for help what you say nti sɛ wo seek for help adentina me gya me sofo da bia wo preach kyerɛ me ho na me kɔ osofo asumasi ho wokɔ osofo no nton sticker mauda na wakoton sticker on ton bilbi mauda na wakoto ade bi di bo ho ban nti SDA ana memenda akonwefo Gyedie e kyerɛ yen sɛ open moa
hwehwe otumfo nyankopɔn ba ku bi ampese meka asempakafo no kɔ hɔ kakra so opese ohun neoma bi opese onya neoma bi muntia se na onya rehemu se nkunimdie ebeba nti opese obekɔ abisa nti odifo Samuel okwa bisa na wa hunu no na one na di nkombo okɔ no ohun na wa hunu 90.7 FM opiade bi ehu a okɔ a obehu okɔ komfo ho a obehu okɔ sofo no ho a obehu ba bisa se efri arade ana enye se wakɔ ne ho a wahu adem kyerɛ se ofri arade bia minim na me de mako ade na me ko hwehwɛ no mensaka nti me problem is ajameda se won se topic ye se o kristoni se wo ye kristoni a wo si wonni sofo oh dabi dia me pesa me chene ndi man ka se minim ignore wonni bibi mame ka bibi wo de meba me kristoni ma ti se ye kompa bo ha okoso a ho to enti baabi a me mete no ebia niam anko ti se de osampa kani e kan asofo no abebɔ mpae ebi hospital so makɔ ni nyina sala yare no Sompa FM amanfo ekɔ ha emo mo ho etɔ wo no kre omo kɔ so mo to eyeye mo na me soso makobia me kɔ me so me ho atɔ me no kre me ho soso atɔ me edi oni ameda se sabio nipa no se ade na oyɛ no omfa nsisi obi enkum obi empra obi no de buo nipa de nipa wote asase da wo buo obi dia ne bone wo mu de on se oka bibi se wo nim ya yo ye mu bia nya asem akwa asem bia ignore before the law excuse bia nya de be yeah e wo nyame atemu da ben no bebon wo ntumi nka nche nyame se me ye de be nim nti osanka se nim dia me man ni nti o ye de be ye mudu do na lack of knowledge we are perishing ye walu na ye koha when catch us okoye ne how no koye and how na no doesn't mean say every erade asembe na Bible kai o se obe yi a obefre ujampo ide be every straba and on chere say ofri erade man di nsankyere ne achi man di dodo no mo kono achi so ope heaven akwa bata Bible no si nyame asem bata kenkan na o heaven kwan bebi ama wonim oha bebre wo ho ayem bebre de beko owu wonim sa Paul na de ben ha no o yare ben o mati Paul na ni ye de ben but nti man ka se me kristoni me yefunu ya me ya kiane ke wose menya bibia no ko hospital me ne osepeka ni ya adwen biom ankokora e wose enya se ankokora se de okay betima ba se enkoso enko 90.7 FM me fa no se wonim komfo wo ye kristoni obetuma ma wo yare akọ what I say nti me pese me yare konti me nko okomfo no ho ana o topic na wo de aba no nye obi akekewu a Christopher what I say me a Church of Christ ni me will leaders a omoboa church Bible mu mame let me go to them enti na chese me ezi ni me Pentecost ni enti na chese wo mu a wo be call mu homa wanya ohu aswa osumdwe ohu beto wo yare na yare ne be call no ya de nyina no omakwaje mu afiri ba bi ana no men kan church se wakwaje mu afiri ba bi wa wo free wa sori mu akono de wo kan de sa na kire o no enya sa na kire me my Bible quotation back on Isaiah chapter 8 verse 20 upese uhunu se wakwaje mu afiri ba bia follow that person okay mati se wan kire se the Bible ne kana ende Apostle Anthony Kemenu so ababedru nti mamen kono ho kakra Apostle am say why late kakra meaning basa okay yeah ebeba oh aba kosi mfanche mfanche me eye kaya kwantu okay eye kaya kwantu nti uhwe me
Americanos. And so Marana now for Chachima neighbor. If he me Tachima. The mammy said so for somebody at Chewa. What they are channel? Oh, okay. They also their chow. That's you who soon Sabobe. And they are talking again seeking for spiritual help. We are Gyedie and I Christian. Na oko baby. Say oko jemo oko how Sompa tete o ha na mo bi o baby amanfa ko ma mo ha no so atwa anase o manya hoto say ye be ko ye be mane akọ yo ye beda atiefu ase na match am atiefu aba Sompa 90.7 eso edami nuanom asofu nyina ase last week e be kan bi pa say na ye de be kwa wiye asem na ye pese panic konima ha etase no obey yensafo Bible ne de so kan First John chapter 4 verse number 1 go here or say adofonom mamunye ahonhom nyina eni emumu nso honhom no nhwe se firi onyankopon ana if he say ahonhom bebre na ba wi ase 90.7 FM and your pem nka se Yesu abahonam mu no emfiri nyankopon anunti se obi firi na asori mu akwasori foforo no danger wo mpa nanso nasi e ka no kora se de ya asori ninti amanka ubenya na wa asori ba bia to na ase I know obi onso so na na safu awate no na safu awate no ono so so a prophet nanso because of so a prophet nsunti no anya de o de cancer aye bibia enti problem na ba nso nkanya prophetic problem said the na Moses de na kwaji Israel for na Exodus chapter number 18 verse 1 ekrono na what one the oya ne so ye counselor and our consultation abusuani nyina ba ne nchen na wabonya me mpaye na waka wa asema kire wo na we ni we anyasem na waka but na asi ye tron kokoto no o se de wuye bre na wo ne oman no ebe tie Sompa enti penipa no emnipa ewo dimpa ewo nyansa na onkonkron ahye omuma na adwuma no de osapem farisi apem so de wo se oha farisi oha so na chichem division of labor na emwa ema adwuma no nya wo so ehare papa me pa cho kenkan 1 Corinthians chapter number 12 verse 1 Corinthians chapter number 12 verse 27 to 31 one na me base e wo se ma kwan ma obi dan bi wa sori no obi dan bi e wo Kristo sum better na obi etimi preach a condemn prophet obi ya apostle a condemn teacher obi ya counselor enti problem no a enka wasa so na asolve no aso na anka sa no kora no adoma chede enum na ema Kristo asafu wie peye no ye bi afirim enti se nipa no ko hospital 90.7 FM ansolve na se wabompa ya anso na ensolve a na se onyini wonyamim se de obetimi aka Sedak Misak Abednego die nbi se yankoto nsori honini no ne enim se nyankopon betima agye wantimi anye yakora amia na bempa kakra bi a obensu wapie se nyame boenu amwenu opie na okokosia oba samanfre ni ti se indom so ko ye okokofre ya ewom so ofre ma ne bai e ma de ohwe ne nsa kan so awie ye no onyankopɔ okumoni ne fie nyina ti mesre tiefo ene ya papa no masofu se obi ani nye hu se nko obi mpie mfra so no munko ne yempese ni papie kode ya yenhwe se ba bi ya kenkan ye de ne nyina ba ya adwuma ya mfa anya adwuma de ya me amete ya me ye teacher am say prophet unipa no obesore obeba me ho no oba me ho a ebi amema good teachings enya duro mento wa yire menya hwe ba no woto no bonsa ba bi amete no enyamsem kro na yaka bi a kire me cancel ya ye na nso ahoden a ewo nyame asem no mensa anka
ɛne ma menka hai saa time nyame amoa wobɛka so akɔka wrong place ɛnso na ɔnka wrong place na mu atom no ɛna woyii baako no amfo so nti mɛsrɛ papa kenka ma yɛ na mo nso atifi asɛm ne hia ɔse obi dan bi obi dan bi nti kristo so mu no ɛnyɛ problem nyinaa na ɔsɔfo baako bɛtumi ana nipa baako obi dan bi kwae na mo nso moyɛ kristo nipadua ne akwa maako na onyankopɔn de ebinom asi asafo no mu de edi kan sɛ asomafoɔ de ɛtɔ so mmienu adiifoɔ de ɛtɔ so mmiɛnsa akyerɛkyerɛfoɔ bio nso tumidie ne ayaresa adomakyɛdeɛ aboafoɔ mpanenie kasa hodoɔ wɔn nyinaa yɛ asomafoɔ dabi wɔn nyinaa yɛ adiifoɔ wɔn nyinaa yɛ akyerɛkyerɛfoɔ dabi wɔn nyinaa wɔ tumidie dabi wɔn nyinaa wɔ ayaresa adomakyɛdeɛ dabi wɔn nyinaa kasa hodoɔ dabi wɔn nyinaa kyerɛ kasa ase na mommɔ adomakyɛdeɛ titire no ho mmɔden na mɛkyerɛ mo ɔkwan a ɛyɛ kyɛn biribiara aha na de enipa bebree pie firi asɔre mu no every say yɛwɔ special people bi a onyankopɔn ahyɛ dade special gift bi ama wɔ mu a ɔno ne nyame na bɔɔyɛ bi de yɛ ayaresɛ hwɛ ɔsomafoɔ peter sɛ ya sɛ ɔtwam na ne sunsum tɔ obi so koraa na ne ho atɔ no ɛberɛ a dɔkase yareyɛ na ɔwuyɛ na yɛ ahoteefoɔ kuo na yɛ kristo kuo na ankasɛm nso ɔtee sɛ peter o yopa no ɔsoma anuanom sɛ monkɔfrɛ no mmra wo ne anim special gift a ɛwɔ no so na bible so ɔduru hɔ no mu no chapter 9 verse 90.7 FM nipa nyinaa yɛkɔsie mbɛto ɔtɔ pono no ɔbɔ mpaeɛ no ɔsɔre by luck ni sɛ na the same faith enti na woba yɛkurom ano mu a yɛwɔ local council of churches so ɔyɛ asɔ no bi kora ɔyɛ n'adwene sɛ ne doctrine ne deɛ yɛahyɛ no nti local council kora ɔnyɛ dɛ yi ɔndwɛn efi sɛ n'asɔ no twa kwan bi ato hɔ sɛ sei ne ɛyɛ yɛasɔre nanso nka yɛyɛ dwen local council no ɛnyɛ nwanwa yɛhyia a memu bɔ nsɔre bi din bɛɛwɔ asɔre bi wɔ hɔ mimi wura mu a ɔmu yɛ asɔre a ma asɔre bɛwura ɛte sɛ ɔwɔ divine a yɛwɔ nsɔre no bebree ɛne ɛwɔ binom nso sɛdeɛ ɔmu ayɛ ɔmu adeɛ no enti ne nipa ɛkɔ a na wɔsuru enti yɛntumi nka nkyerɛ wɔ bi kyenkyenkyen sɛ mɛnkɔ si yɛka no saa ne yɛakɔti baaboro no na emu bible no pa fa ho so so na mawie 1 Thessalonica chapter 5 verse 17 to number 19 ne nhwɛ de osomafo Paul so 1 Thessalonica chapter 5 verse number 17 to 19 Thessalonica for ma de kan ti enum yimu a edu nson de kopim dum kro munyai mpaiboda ma ye nyai mpaiboda mona ase ade nyina mu ade biem yemfa sedam nyame aye ne de onyankopɔn pɛ Kristo Yesu mu wɔ mo ho. Okay. Munnum honhom no. Monte adiyisɛm atua. Monso adeɛ nyinaa nhwɛ. Na monso deɛ ɛyɛ no mu den. Ada problem no wɔ. Amen. Asɔre ba bia no wo betima ka kyerɛ no sɛ nkɔ. Saa na nhyehyɛ no nso nke bia benya no a yɛpɛ. Ɔnanim na wedie mankɔ. Ɔnanim na wedie ne ne nipaduam deɛ ɛha no. Ɔnanim ne dan a ɔdam. Enti wo de obeka chenza nko Paul gine ho di na ɔmpɛ babro no a bounty nipa ɛma abra Kristo nka yenti wo se monso ade nyina nhwɛ na de ye no monso mu den every say me ente adisɛm atua na se ye ni odifo anka ebenya adisɛm awose ye ni odifo ba so de bim obeka kyerɛ wo say James chapter 5 verse 13 says will be ado wasafunu mu a yemfra safunu mu mpanimfo entwa no nhia ne yemo no so mpaye na Gyedie mpaye betimaje oyafo no enkwa na afi yensra no ho verse 14 yensra no ho awurade dim na so aye boni bi anyame de beche no kopagya ho saadam ho yebeka je o se mfiri nyame abrababu say Yesu Kristo ankasa nam no Mark chapter 6 verse 13 Osina otutu anhumboni be okasam mebacho Mark chapter 6 verse 12 and 13 na yem fakos 90.7 verse 12 and 13 Mark na wode ehɔ no ba na fe ye start say ye be fakos kakra etinsia do mienu ani du miensa ani edu emiensa aha okay kan say
na okoko ka asem say wan sa kira wona dwene na otutu ahomane bebre na wode engosra yarefo pi sa won yade amen enti Kristo som no enya sakala wadwen ko adwuma na Kristo de maaye sakala wadwen yen sa yarefo de yade yen tutu ahombone enti sa church no practice sa niema we ya asore ba no pi akoba bi akoda ba church no practice enti no ena amu chini ti sa won pese wa asore ba kwa practice na obeka mate ya be lines now to 0598994994 0598994994 and tell say na Vodafone is 05020570003 o fry be fa but before na yeguso fa call no o fry be fa mameko Osempa Kenny ho utie Apostle Anthony Kemenu a na usem we nyina o Bible no mu so we nyina wo ana we no na me be kire ne se Paul na o ka sansem ni nyina na o yare ade na wan ko Peter ho anko dia yare sa because o make reference say Peter na ni sunsum to bi so a onya yare sa wo 2 Corinthians chapter 12 so here verse 7 and then verse 8 Paul echo awurade ho 3 times cause friend said na yare sa no yare a na ha no unyankopon sa ba nyankopon sa ne mmere yo na oye ne yare a oyare no onu nyankopon hye ne nyam ye nyina ye na ba ne bo mfuturogu nipa ni sa Paul no na say nipa bi ho obetima fa ha mu esanse nyankopon be so hye ne ho ani nyam nti e ba sa na se nipa no ko ba bi kura esanse awurade na de ato no so ntine na wo ko ye den wo ba bi Paul ko nyankopon obo mpa ye 3 times dia den na wo manipa no emfane ha na nyankopon na ontwen nyankopon Osa asoro mu dwumadie no na 1 Corinthians my mom 1 Corinthians chapter 13 eno na so o ka so yo odifo oboa so onye odifo bia as mi hia ha na brother sofo no ba ko se hunhu nim na me se hye nsema me ka mini hunhu man ka be ka se onye odifo o pa pe obi o wani no one test ne se o hunhu oboa o ka so yo odifo oboa enne kisosuma bres obi ka so yo odifo a ida so baye ne watu ana se hunhu bi awia no because enipa bet hunhu bet ma possess obi a obey na dwe se nyansom na wo practice 90.7 FM bebre e wo twero kronkron kwan so and na high Bible na kan de say Bible edit Bible na kan ya ewia pa ye da Bible na de o kire ne se medi kan ko tu twero no kire wo hwe Ephesians chapter 4 verse 11 onyankopon hye panini yense de tie ma yenko ho na afi all right enti yaguso no ye be lines no so atu etie fo mbetima frɛ no mabam 0598994994 ye be lines no atu nti obetima frɛ na wo de aba yaguso no ye pick course no nyina fam ye brɛ no call enti ma am say course no bi ba e bi abeboa ma ye question no so ye yi no kama hello good evening I know. Meaning I would need to be afraid. But the doctor, the 3 Dad, you doctor ain't you? If I saw the Japanese, and I said, I would be that. And if I say, yes, I think you 1 Corinthians 2 verse number 11 going. Now, Papa, I need to say, na homenye papa nyame amani hu obebi fe hom enye Corinthians 3:11 no wati nipa mu kwan wati nipa mu kwan ene ni de wo nipa mu ade nipa na honhom a e wo ni mu tanto na nipa ni nim yankopon adwen na be kan Roman 11:33 sla tin yankopon nyano e plan ani di tu a mu do mu ne cha tu ni da aha ena why no wa awurade adwen epi papa ina o ka se ye nyina ye tie sompa huma wo hono enya no dadi tumni nyina yi nipa na asema Corinthians no obi ta no ati nipa mu kwan dadi nipa ya tia dan nyina so mu nyina yi nipa we se ho nya
Ben here, na Nipano Qua, or with that Nipa in Wa. Okay. Now, come. Oh, you. Yes, yeah, that's a pa 0598 994 994. Gyedie ni sejume di na wasugu so. Hello, good evening. Yeah, me ba cho di ni ba bi afrefi. Majo adwuma o say ni nkranta. Mi o say ntiu. Adwuma me kiamo ni wa ba jafo nyina. Adwuma de tie ni say tabi yeni anoma so for ho studio CCA. Obie ni ho betimi de ne sese ni bua kase me ma fale no. Hospital kra wo yale na wo kwa wo intelligence ya de no buru wo so me repair. E de wo konfa no chi. E buru konfa no chi so a wo de wo kolebu. Nje sabe sa wo ti asole bi mu na wo ho dodo ye de wa kwa yale sabia doctor kwa ya na nyeye no me ade we de e bi e be ye hunhum ya de nti pesopo bi na ono so mo a wo mpaebom. Na sebe ma sole no e bi ye teaching ni oda no no ye teacher ni na me kopo obi a nyame adom na yareta adoma tede a wo se ma me nko me ntina wa sole no na me because me nwu ya me nim ne menya na sebe atiate fo ne so nyankopon enye wufo eti me ta sole no be ka se me nko bebe no entempa na me film sebe nyame am obi agene. Okay. O say yes we hear that say 0598 994 994 0598 994 994. Hello, good evening. Good evening, sir. Mpacho odini ba bi afrefi. You mind you. Yo, if I talk of what I will return to you. Meaning, poor country. Or she ain't getting that was it. So, on one small no more call on ya. If I had been told for 5 years, playing out the point to the thing at home, was said that I will Yes, Sompa. And so, you have a point today. Not to know, you have a phone, and I'm Linear. Christopher Sompa Gyedie. Gyedie. So what Gyedie don't have to so what to do? Now, bomb prayer. There's a song I have from a young man here in the said it is better to train. And if you are too sure, if they made enough, which means you have softened our one of her, what limit I was to go home. Or I shall Okay, usuni nyame entra 0598 994 994. Okay, yamfa we. Hello, good evening. Pacho odini ba bi afrefi. Good evening. Yeah, Pacho odini 90.7 Yo, mind you. FM. Na person ni bisa. So for na ye dia wonya. Ona winya ko pom. Atenu le Yesu. Yesu Kristo no ni esuafo na mo. Omo ko to dare fo kala. Na esuafo be kase. Aya ko be ye ni sa plan ya. Na Yesu Kristo so mo abu di isa. Na kadi kwa we no e di ye ko tren ka bo ani ti sa ya wa. Eti asemu na Gyedie so yakopon wa ye kan wa de de obi ani wo hu ha wo kete yakopon ti ti I don't forget over the year for your mama as afo yami boy great over one tanka you who couldn't know what of wood was stop a child who can know what the life that Okay, Mr. Medase, I think the course no be here. Akabe semanunum na yes sorry. Nti osampakani na wo quotation be so. That equal to Ephesians chapter 4. Bible na me hu said in Yankopon o hye asafo no mu empanimfo. Eti aso na hyase no na e wo asomafo. Paul mo, Peter mo, na mo yasoma